ensie ya edi kan se krom ho ya fra na gwa ya ufri sablo na wo be kuma se ya na to so nan na na ja se na kwa ya galamsey wo abro wo bonu akọ abro so to me gina middle of tunnel e su to bremu mane yi everything is gone. Omanfo free yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso arefo matrasi biem yatenase biem yenyina yatenase eyewo eyeme eyenyina ne kabom emenya nsapo kasa mfonyin no etimi sipi na esita ejane namro so pampe se aboa papo na ese subontin hu koku anase abe sanse se wuni hono a yen so yeni hokwa na ne nka etwa mfonyin ya abewa ye twa de ayede yeni mu ya de ye tie baby ye twa de ayede ye betwa awo nso behwe edi amaye na wase na wama inchirima wonmu enso aka achini behu nie ekoso ya mamre ne amane ntina de bia ne ya na eyi enije ne enso yenya ahokeka ede betena sese ye besom da ene ya sabe biem subscribe se na like na fo adwenche fato ase mama ma remfi akrebrifu a abano ye ni TV bia so ye ni radio station bia so nti hye ne so fa mama na oni obi di nkomo na so wo TV so or radio station a ehnya nsapo a bisanemu ye ne hona no waduna mama mesi yen yenya nsapo so ahwa ansa na oni beba ho so na obeba na obehu ye na oni ebedi nkomo no na obu afa so awie ye number no enegu screen eni no eno ni nyansapo number a wo fra ebekwa akosi owura no so na annabo nkomo abrewa akwa baba nyansapo so ya enyado se umpumu ye de okire baba umpumu ye pa okire baba na ama nka menti ase se ye try se anano na ye wo ayi ohene ba edusipoku wo fra ne ntoma tintin mu no hana da duanane na wotwe da ne da mi prayo ti ma antra manhu ase eni ade na me furo ka seat na edante adraba fo mo hwe mo ne emayi sabu ene wo ma pagade esi hu ti de bin se esi so ma kwa na ebu mi wura me ha me sekura to you onimpanzo awani etinka ni driver esi front ho wa na ni kura se esi maami bi ansanya ne maami enya ne maami anka ne kwan anka ne dan ndi sa na obefa no beti ni no de ye mabre wakafra o mabre wakafra ko sensuo ba wurade a chen ne mano ahu na msia obofo ne kai wasi obi awiyo ye mido abna menu enkoma ye bedie ebia na wakan woni mpanti nke obi ebefo a emiso akonya we nye ntihweyi sa onyi obama obi apra na me bom pa se nka ne maame nso kofo obi ka na ebi ye ne sa na ohu enti enne ye bedi nkomo enkoma ye bedie ni nyina eye gada and seal na ye kan bom ye mpese ye bebre ye hunti ye kan galamsey esensuo esenfudie enye da bia galamsey nkomo aye die ni bi we de baako aba eye sonkokora na enam so ama enkronum mpanyimfo a ohini ni honti no jaase enata nkonwade saa mere wo bia ne tuatwi openso agi na konwa e de afiri wo bia ensem enno en wo hwa wonum to akonwa wonum abopeme e wo fam enti enno nkomo
ena ye ba bedi na ye behwe mfonyi bi ba me ba abrewa se wo hu garamse nkomo a ekoso Ghana ebi ni ka ya akofu yi ye mpanyimfo no omunim ne omoye na eye boapawe ana boapawe wo mu nyina ye hu Julius ye nim papa so ye nye ese bebo a emmo cause eguengu ontonsuo obenya nsu papa a obewi oman sika de akoto bi abenom betimi kra kra nuane afra bruche di aba no na busia bedi ti ye ne aka na ebewu ayenwu saa wo hu egu ebe say yen okay mate abusia moma yenhwe mfonyini kuronum po de sempo boa me sabronum abusia yenko sabronum na yenko ya bro mbe pie de oti okruwi okrawe eni obrawe nwoma so ponso otumfo osei tutu asante mera ohene mi bodin a na mama mu so na omode oma benedie oma bebrese oma ma ne hunu ene won ma to renchem a ato wo mo e wo sabronu kurunu mu omu nyansu panom na aka won mu mfudie aka wo mo nsase ama asai wo mo nsase etoda kra akra etimi efirimu omama ne ba omode bebo otumfo efa sa garamse ya wonwa nananom atrankunya nam sesebe ohene ni honti na wonma fa kuro no yesesebe okra ni fie a na nkura etwe won muti ede bete edi ahurusie wo fie ho no yenhwe komobo a wode beto otumfo anim na ma ne bɔ no bi na yemra ne yemeto aso mene nananom ananti enti yameka bia menim yameka epra asantemewra otumfo ati kokoso edi nana sabronu mahene esi akonwa so se o mehwe kuro no so no nana hwe kuro no so kama kadam se ya antibita enti enfie pinu ani dunu ana kadam se be sha ase wo sabronu sabra nana jase a wo gina me fa so yi woni nana ben wo mo ho ba mu pa ma ye ka asem no enam so nti eye nana dasebre ogu akro ose be di akoma be bio o tre krata ade to ho se na chiro na nimo ade aye fra ne se kadam se die wo hia bi wo sabro no krata na me kana na chame se wadaro me kunu se kwa ho ne nyi na no asem no emfa ma wona wo hwa o de kasa wai dase kunu ano echi you cracked on the right. Fama crouch no. Neka di aka ina ato azwai. Yo nana afei emfie numachi eye 2020 ensu ya edi kan se krom ho ya fra na gwa ya ofri sablo na wo be kuma se na to so 9 na na gase na kwa ya kalam se wo mesi wo anam so ana wodi ye and also now with the year, with the tutor gold, what years to talk with the tutor gold. I was a brown one, the granny photo. Also, Tinana, I pay 2022 and 2021 cry. Ya were home and a bar said, Obra be the years. Oba Sabronum, say of a pet. Wako abem ama yade asase 300 acres amane so make and say eno kwasem ni ebra wo beka asasem no ehwehwe ye nyina ya so enti ye no tena ase ma phone so when you pictures bi at the try mfoni bi at the try say wako EPA Mines Commission ani adi nyina ya hona ye Zambia member the friend Honorable Amwa Abuaje Francis ekina mu se eno kwasem ni kadam se pa de ye kase be boa na ba sabremu a na eyetro nana wom ye kan sa asem se pe ye be na ni se kadam se for the excavator abesi chronicle tia the flower habitat eno kwasem ni mrantie wo ho esi kwan se ye nhwe ma kadam se no emma na wo di ko ye fa ba bi esuomfo ya ye kan asem se nsuo ba kwa ye no na na afo ye flower ni bunu ba ke fe ni ko hiem e ho no mo di excavator no ko ananom ye pim
afɛ deɛ wɔn de bɛfiri yawura ɛyɛ ɛfa hɔ ɛsikesu kɔnyɛ nkosi nana ɛkutam no ɛfa hɔ deɛ okay wɔn de bɛfiri yawura na wɔkyerɛ mu ahɔhoɔ na ɛbaayɛ eti na mekyerɛ sɛ ya eti ɛbaa ne saa no ɛna yɛhunu sɛ galamsey na ɔfɛ deɛ ɔmo yaa tu abɛturu saburo no mo si yɛ 2022 November 6 yɛwɔ hɔ ɛna nana gas ɛfrɛ yɛ sɛ yɛnkɔ meeting na yɛnkɔ bi ne kuro no ho yɛkɔ yɛ sɛ yɛapɛ asɛm a yɛkeka ne saa bɛ so na nana saa na hene amponsa wɔwɔ amanɔne na wɔde nkiragya ne sɛ ɔpɛ sɛ wobɛboa kuro no wɔde nkurɔfoɔ bi bɛboa kuro no nti yɛnkɔ hyia ne yɛhwɛ sɛ ɛnka bɔ mu bɛba na yɛtumi ma waboa ama kuro no yɛakyekyere ne yie ampa yɛkɔ na yɛkɔduru wɔ sɛ yɛpɛ na ɛsiane sɛ galamsey asɛm no hyɛ amanfoɔ po enti no dwuma a yɛdie nyinaa no ankɔsi ada ɛhɔ ɛna n'agya aseɛ bɛka kyerɛ committee ɛne assembly members sɛ yɛn na yɛnkɔnkɔ stɔpo galamseyfoɔ no enti adeɛ kyɛn 7th November bukuyada nananom madaworo na ebunu na akyea me ɛberɛ ba sɛ yɛbɛkɔ no honorable Amua Abuadi Francis friend ɛna me sɛ menkɔ ɛfiri sɛ ɛkwan a wɔn fa so wɔn bɛɛ kurom ha na n'agya ase no ɔno a ɔnto ne nsa mfrɛ wɔn na wɔn mmra n'anim na wɔn stɔpo wɔn na me kɔ ne sɛ yɛkɔfa biribi yɛ nea na me yɛ ntɛ ɛno kwasɛ wɔn kɔ yɛ abanteɛ baako ɔpanyin kwaku fokuo ne nana sɛ onyankopɔn amfa fia ka ne kra ahwɛ galamseyfoɔ nti nana ɛno nti ɛna yɛne a yɛwɔ saburo no me James Wakyere ne me nuanom nso ɛka me ho ne afoforɔ ɛka ho yɛse wɔtumfo adaworo ma ɔna asanteman ne deɛ saburo no yɛ ne kuro ɛyɛ galamsey a yɛkɔ soɔ no ɔmo na no nsia no ɛma yɛ na yɛni asomdue na mmaa ne mmarima na de hyɛ wɔ hɔ no yɛ ho ntɔ yɛn yɛbayɛ a yɛasɛm Fama o amen. Bodi e fro say. E pa cho ye frame comfortable na akuadoma. Na na bonsu a o ka say mi na na no. E na mi na na pompon su a no o sapro no. Me ye nurse midwife. Na mra bi mi ko ho ko dru ye no na awo aka obi. Ma nu ho ntam kra ka ohwere de kra. Enti ho no na me say. Me bia clinic wo krom ho ama won. Na na no me pa cho me ya wo kra wo krom ho nye nipa be apem. Ayari pa mi hwe ye kra ye ba pim nu. Obi anu ha wawo ma to wo mi se anasa yari obi anu ha wawo mi se nga se insurance ni ba ye no ya se bia adro we say we de man si apa enkoba eti mi kasa bia mi adro bia no ko na mi kasa mi ntumi twa no obi ani abro na se de na branche kasa ya we ba ye ya ni bre pa ya kaka amaka ama wa ese anafo ene ba bia nkra so ya ba mi clinic ho ya ba ya mai ya de ba headache gastroenteritis ya fru mu tu ni ne ma am say eti aba na me advice me say ehwe na wo ma say no do ba bi na se ho agina man ka say agina eti mo ye amamu ma no ano efri say doctor say akuku da mam ya ti ase say eni na wo mo de huro no se kuma makunda ya de huro kuma e ba ti ya take ben fia duonum asa na free no sabi wo prase yo wa kapre wo ko fu ni ani ma nyina pra no ese wono enantai me ba to mi dia mi na ti ko UK e ko di busu busu am ko visit up me ko visit e ti mi ko mo ho na mi ba ya na ana we no asasi na mi fie mpamcho mi fie echi na ka pandalu anado awia be no mienu na say me yare kakra mi ti wo ja mi hu ya ani say emema ya kita se kan ni tuo na ayi I say nya na chole excavator ni anu ho ayi
kia kakrakase mundo say no akasia biasa biasa na ba no omo machines omo matrasi se bedi da so omo bia ka ho dia wa mo da fruit ka ten da dia bi dan fa ya iri na ka ho ana omo dia ben kum ni nifa ya say omo be ha fie e wo ho ni nana ya si ni fie da say ha nya ayi agbontin ka say na omo ni na ko ho go ho no omo wi ya ana omo sa ba ya brand new excavator Nana no me ba so brand new excavator bienu ana omo sa ba ana omo sa san ka tumi su papa sa awurade baba pro we say we free bia mo ye ni tre pa nya bia mo ma mo bia mo ha ma ba bo wo no he bia ya eti nana no sa do ka si agua ya gua no aya no kra pa sesia wo ho sia ya usro sesia sama mi ke kra ya mo ba say nana no mo sa o ba bia ta su bia na mi ya fonko na me ba cho mi ya fonko ana o mi ka mo si bra sesia de ade aya ni o na nsu to bia na betimi aton suo bia na betimi aton suo ewo aha aina meka etina na ja wudam no prani no problem dem ka ja maka menka me sesa ni pa wase woni yo ni na busu ya fonko be se da yie na kroma ni na ya se no na me ni be di pa fe wa ko se akwa boda ma boda mi yare kasa sa enti wanu ati no ana abira da tambia na o beba no ana me pa to tambia o beba no o bra na di fe kika ya sika ya ni no o ba bo se ta o beba be pin ye di na chi eti dana na watwe ni na no anu ne ba sa kra mo ne ba da mam nam ti na wo o tu ho si abai asa no edi matem na mi se dan ti pia ya na no e gba tu ansan fo pa na wo ya no o be ti aka mi papa na mo ti mi ya le hwe mo ti mi ya do o ko dam pa na tu fi ha o kasa eti ade a chi ya no anopa na mfa ko ya be fi ho sa o be twam de mo sa di matama ni ma ko process ya no kra na watwe na na o ba ya no a profo do ho wa ko wo mu fie sai kanam se sam ne ya no ko na ko ma mi ho bet me no bi a tro bi o ha se we ne o ka sam fa kanam se ho o se wa ya ni don eti na na no ya dia no na mi ma desra dia mi to me na bo nsu no dia to na na ni se na na me ba to ya me ba hu mi fie no nyina na mi to fri ho na me betna ha na me sum na na mi na o nya ni ba wa se ya dia ko kwa erie mmakore si mabese base du baako ena owura yi gira ne namuru so na oka pa de wo sakrata akora na oyi na odi ato ho no mo na wokọ na meba ma mimisa abrewa asem ansa abrewa yenhwe ohene ya na wo ho a ofiri mu etro krata akora de to so se nanimu na chiu gada ense eye gadam sei ompese bi beba sabro no mu na abrewa fi champim mienu ani dunum 2015 ena owura yi chire mu a omo hya ase se afedie omo se nsase e wo sabro no se de we si kwa na wu ohene ote akonya so aye ensie sei di ato na ayi e friends e jaase eni obi a o se jaase a minim se owura himfi a enya sa na tie onumum ena o sense ase na wo bie hu gold shop nyina a wo toto gold o abrewa asem we yesen say ndi na asam na agega ai na kire say empanyimfo kakasa bi se wo birechi a wo de wo kirache wo hine ne krata wo yeto ho say ma wo wompe galamse wo ni kuru so wo ho so wo ni hu waka eko entin frama de ko sa ne jaase adwene ye no nanso wonimu yie say bibi di adwoa de bibi koto adwoa echi
Tese nana ono sese was on just na and was a for na dey we ahye ho no bra na be hemra ese ne hene nankasa no ebuo ne anidie no otiase ni wu achi nyina no cause me gidi say time no otiase o say samra na ye jase hi pa anu odi nkomo na chi obo senso a enebo nya kwan a wotu onfa ni dia amfa ma atiase fo na ewufo nso onfo mo nya hwe sa ti won sense asene nsensuo so de na adwene se di wona aba no bere so wona aba no penso na ya na wo mu nsusu bibi se so na se etu ka se wi na aba me penso Asante Bank e be dey na se etu anwene sikadwa ho anwene ni nananom nsamanfo anwene Asante Man ho anwene ye ni ntireme ya ye wo ho yi ho no se me na ato me de me pe na me ye anke be dey eno na ya wo mu no nwene no na wo sebi nananom si dua bi hu mmire wo tra ho aye de ope na opem so nye dey na wonu gold tu anka wonu tutu opem so ko no a wote won ba bi a wo kọ ba aburu chenti de hodo no a ye de ye niema nyina nya ho ne wo okura bi a wote ya no nkina akora anko hoda na wono a wodim awura mu sun wo mai egu na chi awura akwa aba no ono kura Asante Man hia no na wo okay na wo ye ka gadam says asem se ya na odro panyini breakroom e wasa me bona baso da bia meka ende na migina hobi ene wode to Asante Region Minister Simon Osemensa mia mikrom ni jaache dehye se omma ne kwan ne e ma ne kwan kira nkrata kase miensa nimekuo miensa ene fira ben ma beka ono ne nsa e wadu biase wo se wo mbeye gadam say omu betu fu magudie onu odro panyini breakroom ne nananom asase obeto yen eno no odidi so eno na ne nananom ensuguso a wo mu didi so omo nse ne nye se otietia santemantem fa ahudie so ana wo wurawura ne nwumem na emum gold ndie omo mu ntu en o kan kire Asante Regional Minister na wote obi nanim pe wa makwa omo ntu enti ebesi na adubi ase omo ntu gold wo hono enti ohene baako a ye kan da bia ya na me bo na baso o bebia megina bia no ayodro panni breakroom na maka ne se yawie no yenkwai esanse obo na ma ne yawie no se de ya bobo hu no ni oti okruwie ni okrawie ni brawie nguma so Asante Man aye ne dia na Asante Man bro Asante Region so no o kire de ono so opese oye enti yenko na yenkoti Sante hene na yemra so se sabon ma kunya no mama dwa so mo mama hene wo ho akobi ni mo mama hene wo ho o se David I don't agree. I don't agree. John. John. Yo, ọdún ìgbésẹ̀ pẹ̀lú ẹsẹ̀ kan nípa náà káàkà náà ọkọ̀míṣẹ̀ nǹkan ọkọ̀ ọdún ìgbésẹ̀ ẹsẹ̀ ọ̀sẹ̀ ọdún kúrò ní bẹ́ṣẹ̀ wọn sá náà dáńsì à fún ẹbí dẹ́ẹ̀ṣẹ̀ wọn abẹ́ṣẹ̀ ní ti na ẹ̀yẹ jà sẹ̀ hẹ́nẹ́ ṣìámẹ́ ẹ̀yẹ bẹ́ẹ̀m ọmọ yìí náà adìẹ ọmọ jà kò yẹn nsú bí o ẹ̀nẹ́ yà ọmọ dì brẹ̀ abọ̀ ọmọ sọ̀rọ̀ nyàmà Yo, mura mabwa, why? Uro mina, mura sa mura sa mura munya mabwa. Jom. Mama ba ya mo bi simbe yi ba neno. Mo ba neno. Mo ba neno ba say.
mu wori pa bia sabi abrawo mu didi se o da ko nyama no a e be ma bo kuru no e fo ma mu nya no nti adawo me bu ase wo ya ko yefisa pa e kaya le kana wa because dia ni ba ya na so ya na bi sa ye ya dia kana da roma wo di Kofi Asante si so ma ya na tie be como do to so no sabi ya tini ana karo na le nim bi bisa abore bisa ne mum sabi ya bi ana karo Kofi Asante no di ma ya na como do ameno Mano pano. Ogubogu. Nana no madaroma. No so me pena na kwa mechire. Yo, huma ko gufre. Nana, no so me pe Kofi Asante. Adieu. Amezwe. Nana Kofi Asante. Manu. Mama talk that no don't talk that be. O talk that be. Ana peno. O wa de nipa do de do no na ko Kofi Asante na afa. Adu. Tie, Kofi Asante no owa ha. Tie, owa ha mo na do. Tiens. Et vous savez, pas évidemment. Vous faites pas. Alors vous là maman on peut dire non bien. Yo. So vous êtes pas ça. So was able to go on Sansa we to go bazaar. Also, when you talk about appointment, so we need Jump. That's for Rasmaju. Mami afẹ́ ló kùtù gàtà mọ́ bò. Ọ̀kàtẹ̀jẹ́ ọ̀sìn ni ọ̀sìn. Ọ̀kàtẹ̀jẹ́ ọ̀fẹ́ mi ní tó tó tẹ̀ wọ̀ ọ̀tá ń fàfà. Alóògùn ìjà sọ fẹ́ bẹ̀rẹ̀ lóògùn. Ọwọ́ sá ṣe ẹsẹ̀ àkwámi ní àdúgbò náà ṣe ní nsá. Ewúrà ọ̀yẹ́fẹ́ mu ṣe dẹ̀ dúdú ọ̀fẹ́ náà ní pẹ́sàntì. Adwa na se opem so santimera ono so anu disem na omobo omama na ewieye no na eja akora tena ase na nananom ebo ano na ninim die ni nyansem no de ono nso de ba ye nyina mammo ntofua na ye nkwe ese me no wo kasa eja ase de onye ja ase biem wo sabronum kakra watu adi na onfa oni kwan biem so wi ekura obebu akonta yo okay wayi wo hwa no to akonwa no obebu akonta bibi a wo beto no ho bia no wo obebu say di ohini ni wodi ahimfie ni ye wuja ase wodi okay
ene de wo hene krata a wo twere to ho wabuso enti sese ye hwe a wo to akonwa de abebu akonta krata no so abrewa enye se bia owura nde na no kan keke okura krata no de ben no nti afi na wotimfo beyi bofo amena akọ na obu akonta a kire wo man no de wa wi a eni ho no se ye de wotum ne yeyi a ne de watum so obenya atu akaso anu yo ene ese de jase aso ayehye sanse opimso wayi no to akonwa wone ne mpanyimfo e kan ho nyina na ehwa ene opimso bi se ade se abusua no se wo mu ewu bi a obedi akonwa na sa na wo mu so wo mabo wo dada na abrantie bi shemu a wo ekireye se ono no mpese odi sabrono mu akonwa no sabrono ye manhene akonwa ho manhene na akonwa ketwa na jasi di nsemu no za na ji manhene no asa na aboaje ono oje manhene no okay na me kodwa wo ho ne da no a wo busi wati apaka mu ko be nyina fufu asabrono man ebusi ne nya asem ketwa okay mama na anya akono efiri ho a mo ye ne emfa ade oje manhene na afiri ho a we maba o mo se enti na sa wo kan se o mo mu ntu garamse no na aboaje na kafra da bia wo bia na mo nkan ho na wachi de wo ma se no kra enti wo de akasamu no ma abusua no nso kasae e kire se ampa se owura yi na wo mo pese odi sabrono makonwa na wo mo se an ono na obetimi ahwekuro no so ama wo mo dina chese ene amane ni amamra aka na wo se hye ase a ya ma kwan so wo mfa ne nkotena apatem ene kwa so anu no ade no wo akonwa ni wira na ankasa ni ho afi na mpanyimfo ni adehye ye pu obi dina besi ho wo so wudidi adwunachi de o wa de behwe kuro no ye de bebo kuro no ho ban de aye kuro no amekuro no nya ni wunyam no wo jase wa hia ase wudidi akiri ese no na afi so yi kuro no de ye betimi aka se eno nso ka ho binti na ebi a ebesi samre ya owura ya na se omanhene o si ni dimpo de se yebo ame na aboaje efiri mu no jase so no nso ka wo ma nko mbehwe no maboa na enyi ohene no enu nti na jase yi nani no na so no se wo didi ho ikosi nyina yede o si nyina yede me ana to bi entibi nsa me hu station na we ye de enye na se jase boapa ye boapa yo na we wonam no wahwe ase ne ka so wahunu no sunti ye ohwe ase we bi nam no sunti no wahwe ase eno de ye emfumu so eno ne efre ne se enkwanhia so na we wonu asipi se ye ntu gold na ni da ho enye boapa yo na ye de okay yenwie na mayenko na ba ko bi amedi bebom sanse ye kan suo tano a si nim se eka sebe santehene abosom no ho ni nyina enye esuo ketwa wona na me ka wona bia asem no se wu so ya aka enti nye nsu ketwa esuo tano nye nsu ketu wo Ghana ha ya sante memu ya se die bia tano ye kana bakosem ne susu ya enya asem ketwa ene na minim ene na minim na nkakane no pa tano de ye mfa ya awankum obebu ne nsa awankum ena ade a ye de asija so ame ho ahyetum ye mfa nkum ene de aboroso na ade ye nko na me nko kire wade we ompe aponche so asem say aponche wa beben ye mfa aponche ntwa tano adenti na abeben nti ana se tano na ankasa wo mu kire se na tifin no ayese eboɔ dai ena aboa bebe no yesi la bede ko abebe kora mitiem ena nsuye ni namu na ya awasi hwese nsuye ni namu etini begum nti namu obegum no na aye ma buso na bi nso tene no abuso na ekɔ no ene yesuye no nti sa wo de sa na ebe kɔ hɔ ano wa kire na se enye ka no se enye nsu kitwa o wow niema we a wo kan ni niti okay ene me be kire wade mi ankasa
minua katachie FIFA kura minua panyina na minua panyini katachie FIFA or Angel FM Angel TV ono na wedi odi animu ono na akwa agona oya ayekofo hene na odi animu a wakoye sa adwuma yi na China for benu a omufiri omukrom China omomakwan ema yensen sase ensen niema wo ho no ahade won maba ama ahemfu bi ni mpanyimfo bi se wo mo nsa yensase nti won sa wo ma se na ma aka asuo tano no na yenko na yenkohwe na de fo ani kutawisa hunu mienu santim fa hwe nsuo tano no aye pantuso. This is the main bridge. The main bridge. A separate away. I will win. Okay. Now this is the level of destruction. Yeah. China for you. China for you. Sir. We are Brand say. Babo for me chira Ghana for the level of destruction. Turn on show no. Turn on show no awe. Show no awe. Return on show now to the point say. And this is what me gina middle kwa mani ye. So what me gina middle of tunnel e shoto bremu mani ye. Everything is gone. Wow, how they are destroyed and everybody is quiet. Everyone is quiet in this country. Obi na be ensure ne everybody. Ohine wo be assault ne won. Ensure ne nkobio. If we are losing the Tano River. Tano River na say every. We are losing it. Na me ka se first dey so no aso me yi ntu gala no. Tu ko hwa no abeyi ne ho ache. Eso obegyina hɔ a no anka se ni pedua ne nyina ayi good. No aka akere se me mawo emi kumi. Me jam. Me ne me ba. Me nana no. Umi tuase. O se me nuanu mfiri kwa kunwuma. Woda ho. Nti wo mu na wo mu akoso be mpre nkrofo akoso be mpre nsa. Esa na wo mu adwane. Ene na me ka na e ka se de obi be pe kwani afa so kora ameta no no. Odi bibi aka na adwojo no. Sa. Wuntimi mekora ebi. Ye ba wuntimi mebi. Awie, abrewa emfonyi no. Esieta no na ada eti no. We de crowd ya abro mpamba so ayeti banku. Ekwa koduru ba bi se ya. Eho na pintimi nko. Eta ho. Na asesem akatachi afrifa kan ye. Eni say utimi gina nsuo no so mane yeyi. Emu api a wugina so. Za a wugina so yeyi. Na obaako o kan ho nso say afedi eta no kura ere. Tano no essay. Enya kwan ma. Abrewa ne yeye. Ni nyina so ye yamanyofo ene yahemfo. Mi nyi ahemfo mfamfirim. Na sekuro no wohini ni wohini wo hɔ amo a. Sa. Wintimi nkoye. Because ohini wo mampon se. Me magaram se mamampon. One mampon hima. Na ohini wo adubi asese. Me mpene mie ntu gadam se na mpa wo mo ma ban magaram se mahwa. Na so wonso a wo ye ohini a wo nkura wodo na ye tu garam se wo so no. Wonso betimi akasa me mie ntu. Na wo hwɛ wo afo wa me ye ntu yo. Eni se me kasa ahemfo ene aban na medika. Me nto me na be ya abrewa. Na abrewa na wohene wuti kurom. Na wo hwɛ. Tanno eya sante agapade. Eye Ghana agapade. Esuo yitini mebinom sanom. Ebinom sa di dware. Ebinom sa di siniema. Ye di yemfuo ene ade a enada ne banku na da hoyi. Ah ye gina so yeyi. Na se de Yesu ba ye onante epo. Ene afifa kan. Wo se wan ro be se kan Yesu. Cause the etano na ye no. Udinam so yeyi. Betimi a wofufuo kura wo so. Waduro ni nwuram. Abra ye kan say. De okatachi afifa eken. Na me ke bi ato no so se. Ye ni ada ene ye se ye man. Ye dwunwa ye to kan se ye ni ada ya assassini no. Ya abode ma they say de nya abode ma ye. Nya abode ma ye bi. They say de ye ni ya asase ene agapade no. Ene ya ye moguo. Ene ya bo aguo. De ba akofo obedie nti. Watu o man nyina na oduane. Se me menya bi na me di a. Menwene wo ho. Me fa ho be. Ah, me so de ye me ma no me nana no.
Yedidi ye ni aje na wo to na kom de wo a me de wo kwai me fa ho bei so enti no se wo me yi ayetimu no de ye no so kire se wo ye wo hene na ankwa odidi a wo ne se wa nkasa kora wo nwene wo ho wo nwene wo ho kire se aduane a wo de be ma wo ma no wo nana no adi na wo ho ato wo enso abusu ye nyina eye den wo bi nwinwi eye den wo bi ani abre eye den wo bi si apini na apini ni ayeye ni nyina so etiaw Abroade na eya na arehwo ne se enkuro na ahemfo no ene aban na makwan a wo mu ye garamse wo beko no oni suku oni asopiti oni dwa oni kwan oni nsuo a wo mu nom na ohene na wudi ne ho ne garamse na wo mu omutu ne ho no ese be wa bere wanyansa be ne aburo wo bonu akọ ya aburo kwabene kwadu ne bo no dwumo si ja ya aburo enya aburo ne bebo wa witiri so nti wona nananom di abura kene wo beto ya wo sasase ya na etoda ayi na mankranso se biduru wona mhwe akokora no ano otie akonwa so aye beto no na kwadwobi ono no etoda no utwa bi kakra kwaja o ya abura yo hu sa aburo nye ohwe niema so a woko ye hwe di aye ene die mankra da ne nenso mankra ne die mfa believe ne mankra ne no ho no efiri fufuo nom ne biem so nom no ha ai sa biem so a wo kan kwam ekwam pete wutwam akono na wo mu gufa sei ne ye garam sei ye tu forest yi kwa ye gu nu ye gu ye twitwa monti monka ene ade uhu bibi papa bia so wo biem so bibia ne ho bibia ne ho kura hene ne mpo yesini kofie du wi yesi hin minim ho asem de se yesia eti abrewa obekoso ahye opemso nkran se nkura tete saa no ontutututu wo mo ai wo mo de ontwa na ni hwehwe ho mo se kuro bi wo ni ensi ho hena opemso wo me na ni nko ho na wo mpe wo mu a wo mu na edi sa adwuma no eye da ni akontire ni akwam ni jaase no ye hwehwe ho sa wo me na ni nko so no wo mfre wo mu na wo mu aye edi sa adwuma no okay abro medase abusia de ye kan da bia me se meka se me wa beka se ma yentu efo agudie bia no me ne wonya adwen na emom no yenyansa a wo se yenya wo fo agudie no tuo no ne se ahaya mete yi metu ho amana me yisika no wo fom awie anwea no me pia gu ha me wie a na wadwena ye adwuma na wapia anwea no na ade agum na wakata amana no so dua na wutu ya na wapedua ne bi na wadua na wo de esi ho na asase na ye kama na wokọ ema wadwen no enkoda se nwada na nya amana ne ho ne nko na nsu abetem na ekum nipa emwa kra na ekum wo mtese ye de ha de emfa nipa kra mfa anya hwe na aboa betum de mfa ho be ye ba be yiwa na anopa kra ne akore oyi ohene a na watna se na wadwene hunu se mikure yi esensa asene de a mebo modern se ensuo na mikure yi wo mo nom ensuo wo mu no wo ma sen no enti metutu papo ewo boho amana ewo ho mesi dwa kama school dan yesi wo no kama aya sabia kama ya yiyi me kwan kama afi masa hwese amara na omu tutu no hene me o me kofa chire kohwe so o makata so ye dua nnua na me gide zabrewa so yo hene bi na wo yesi ya opem so ba kuro no mu a obeka garamse hu asem o te garamse hu asem kura na yem se ahwe obesa afro aka am ofidie se kotu kotoa so na tuniye na fa nanso ye hu sa obia ni de oyon uwia wo kata so asase ne sa bagina ne na so wudua obi tibi dua eburu kura wo ho sa abre no yesu dua ma odo be ya ne fe se kwan no ade asopiti nie suku nie ensuo nie na de biem a wo hini tu garamse amoka ade biem no fo aso de kan ni wo mu fini bi wo mu eye enya nkane a na yenye ensuo wo si a
se de ye wie bibie nso ye ne nkane asa abro no na makuro ye kuro eti e bese nananom enya se bia obi ebu manim tia ne ade we obi won ma wo tu garam se ni bia hye e be hye no pa obaka se busu e kasa tia ai onu na aduonu no wi ni wodi ai wi ni wodi ai menim hwe na so ba okuro mo no ma me nya ma ne hye fom na me ni hia menim hwe so ba okuro mo wa ya propra se konkonsa ni na ase ne de mi hui eze futu koko ndi mi hui school ni mi hui ayasa bia ni mi hui bibi papa bia ni kuro no mu na so wada ni kuro na ni de mi hui nananom madam o kuro ya da ni futu koko ni aponkyere ni adani futu koko ni aponkyere ni yensere wa afikuru wo wahini wani age a wo sidi wo nkofo a yenya bibia so yesu nti futu koko ni o pese na ni age no osuo to na ponkyani nso ani age ti we siri we na e kina na we nso akosiri we enye no nana wo de ekuro ni yanfo amase ma obi nsiri na ma obi nso ya fa ye de wo ba se me nyina ye ne nye ti wo yi ohene a wo ye bie na anya ne kwampapa so a efiri na ekui nana wadaroma muani na ho nti ane ade obedi ohene na ayi owura bi kan wo se sebe okwasea onhye number 10 jesi medamase medi ni abujapani wo su aduo me mamu nyina mo ene hwa wajia kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam bahin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa nyansapo abone ntakra na mane yakese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa wada woro mantuma ye fe ni din de seyin ni din de obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na america sa sebe ka ya twere ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twere ni mu twa nyame